Prophet Fire will just say a component me anya hwe wa asante hema yi ase amensu ato. Nta component mo call asante hema yi na se nyina. Mo antumi anya hwe mo ye niema sunsuo na antumi ante mesramo. Mo fa makom ni nangu. Osofo Fire will just tie ne. Wabon onsuya ade. Wabon usunsunsem mu. Besa me ka kire Fire will just say na ehia se ye beti nsuo no. Ye ne ye frɛ nsuo no ye kwa ye hia nsuo no. Ese obeba. Ye pese ehu se nsuo ne tutum se adwuma de ne ye bedi ye no. Aso na ni. Wagye akum ne ho asena me nkire na de. Sunsunsem mu wabon. Ode nani hu ene ode na no ka. Se nsuo wei ampa anki yetumi na anya adwuma. Na ya se ye firi bonsam ntonso Nyankopɔn no tonsuo. Enti se ye firi bonsam a na se ye koma bonsam na ye adwuma. Mo de Nyankopɔn na ye adwuma enti ba ne se na wo ye nyame adwuma na nsuo timi to se no. Enti wa wo no wo firi nyame no e ba ne se. Prophet Fire will just say a component me anya hwe wa asante hema yi ase amensu ato. To mu nyina nse se o mabosom ni ntumu no munya yakom no wa adwen so se da chi bi be kom jai mane tuwani so animu ya na afefa Kristo se okra ene waje nkwa abusia aye pinso aye deja na boafo na asante hema doti yie no omusiri pedifri eda no kwasi ada na de baadwo ada no mu wieye na boafo wo bi tinso ne toye enso na nto ye enso ne ye ni nyina na boafo ye se woni sem asabi ye ni nyaw enti na boafo wa ha oso o message bi di mafaya woja Nta konfo na mo call asante hema yi na se nyina. Mo antumi anya hwe mo ye niema sunsuo na antumi ante mesramo. Mo fa makom ni nangu osasofo na ye yanka. By this time ka media for na fa posti go asofo ni maase. Ye na ye hu die twiem. Nti mo so a mo de akom ni abosomo simoni so no. Me pompa ma mo sakra badwen. Na this year mo guo mo ni omo hu ani maase pa ama enim go ase no. Emboa yesremo me pa macho Abraham be mu she blabonten kwaku blunsan me ye dede bi mo social media no so biem mo ntumi anya hwe ni akonfo amode niema twitwa monim tale monim ni na mo fa mabosum ni nguwo mo mra me mom paye mammo na mo fa Yesu se mo kra ne mo agye nkwa nya me islam Greater One TV subscribe mami like comment adwen hwe ne boni kudam never to comment section ho na fa share video mo odofo bi hunu se ensema afaye oje ka no nananom akonfo enso a reply no fe odafo emu akwa abeburu We don't for just swap here. apom to say Obade adabroma nananom tuminti ye ho ye pa. na mo de obade ye adwuma Ozo wo de obade ye adwuma. Obade no kokumuti esan no ho bopa enyi. Na minim nyame no. unim no pa Oh. Ba nyame na minim no. Enye mu nyame ne bia. Nye ne yakwa so nye nyame ni bia. Dabi. Nyame na wo hye siutu akese begine kura mic kasa kire mu na nyinte nyame na minim no. Ade nyame ni de o hye siut. Minim nyame na wati mimu no. Okay. O na nyame mame. To na minim no. O ye kokromoti te me kasa bi ese me boni din. Sha. Ne sansa na mbagun sa dise mboni di ansa na. De tie ne se so wura fi okurum hene. Abembo a ogira obedwa ase. Enti me wura mfi me nyame no. Chene tembia be boni din. Nyame ne hwan. Nyame be na wuwu nimu no. Menim se totrobonso no boss ro ba asa. Sana me nsu minim se Nyankopon na me nimu no ye totrobonso Nyankopon bonso bo awia. Sa nyame me nimu no. Eno na me no mienu yesu mu. Yes. Udini na naboafo no. Ede na unya asedi. Me yo komfo me kom. Me yo komfo. Se ne unkom Nyankopon. Mu Nyankopon bu ho no ma. Se ne Nyankopon ya me ken ye boss ro ba asase. Enti me kom ne de me ye bonsam nipa. Nti ese ka me ka se bonsam adaworoma. Sa na mo we hwe. Se o mu akomfo nyina kwa bosom ti bosom so de ye bonsam. Ba me nko ne se ye di ka me di nkan do adofo a ahwefo nyina me chia che o. Omoje so eso. Obusa me question pa wa se unim nyame. Minim nyame. Minim Kristo, minim obade pa. E ka se minim na ne madada o. Na nyame na minim no me se su bi tienye. Enye Nyankopon na wogina so de. Ese fesika bra. Na wo so wo ne bo sika.
dwetɛ ne ade nyina yɛ ne dia ye no de but still na ye maame mo sese kasa de kɔma sɛ nkrofo wɔ aso dem sɛ nyame ne minim no ba nyankopɔn na minim no otimi mu na ntimi mfa ne nya bɔne yes ye ti first cap say o say ye kan say ye mfa sika ne mwa na dwuma nti sika ne de kɔ bua na nyame adwuma ne bi ne de hem o say asori fie ye si asori fie ni ade mo hwɛ ni yo ɔman we ɔman ye hwɛ ni ma bi ye ye si aso dan ne ade ba ye wura fi sa aso dan kakraka na ye si ne nyina obi to no ma wɔde aban bosia aka ebena dodo agisi go dwane kɔ hyɛ mpaase ende ye mo ba ye we start futu ɛda aso dan mo no ye si aso dan kɛse air condition bibia bobom ba obi ye ne starting with school there mo no ye ne nipa bi na starting with school there mo ene nyame be ne gu etimi asi abansoro kɛse pam bo air conditions wo ene yesu no sɛ nyankopɔn no wɔ fie hɔ nom ba de ne starting no wɔde aban bo saka edubinada okuwada gisi wɔkɔhyɛ mpaase sɛ nyame we ne be nimu no menim sɛ nyankopɔn we na momɔ so no enti na wo so de no tumi wo mpa eye powerful man the great one Edi enti na dan no mma nsuo to e se de fire oja. Na se mma nsuo fire oja ma men kan se men kire fire oja. Osofo fire oja. Tie ne ye. Wa bon onsuan ade. Fire oja bon. Wa bon usunsunsemu. Sunsunsemu wa bon. Odifo. Ode nani hu e na ode na no ka. Ba won ka ne sunsumu na kire. Se fire oja mon ya go me kan se we wa bonten se na nanom akomfo mo mpake mo niema na ensu ato mo nyina munya yakom no mama ensu ato aseye ye no mo nyina munya yakom no ye di kan me da fire oja ase se waya ade se me pese me kire na de o mene ne ho ase na me kire na de enti wa bre ne ho ase enti me da na se de tie ne se ensuo we ampa anki yetumi na anya adwuma ensuo na ntowo asante hima dot ye na anka tumi anya anka tumi antimi anya adwuma ye nananom tumi no no kwase sempa na meka kiro ese ensuo we to na ye hu se ya hwera de ese ensuo we to na ye hu se dwumabie ne ekodi ye no esoro ba mfaso ye nya se ekodi na ande pada kwa fie nim keke o ye koye adwuma pa me ye esuo komfo enti se me guro anase me hyefa ama ensuo a ese ensuo sane gu fom wo hyefa ama ensuo e fa be hwan ne ensuo na wo hyefa ama no ye wo nsuo sunsum wo honom kyerasem ye tie ase odi sunsum na butubutu nsuo ani anu de no kre enti ensuo sunsum na me guro ma no mesi de hu se wagye atom ese dwumadi na me di na so nani ti agye se wo sane gu fom. Okay. Eno nti se me yensuo konfo na me goro boson me na ensuo na ntimi anto omumu yenu a ensankyene ni yatimi agidmedie no makoma ndefu asai 4 days 5 days tempanse kwasiara na mo start enti kwasiara nka ho enum na se ensuo anto foma na wo hema esi ni kusie no kura ne sen ye kope wo hema akura bia ne sen esi se ensuo to sa ya na bibi se no mo chichiri nsuo de ogina dwom oye konfo wo so o chichiri nsuo no ntie ni wabon wo nsua de enipa konfo no ogina dwom ase nsuo ntonse edoti ye no ye nim de na de gina oye se enye sunsum bie no ho be na nso chichiri nsuo no adenti a se wono so ma no kwan na nsuo no nso be hwa asase su ye enti se nsuo no to ye de ye nim se nsuo ne beto na munim se nsuo ya ye sunsun dwuma ne de emfa wona mekekete a meye ba ya ye sunsun dwuma ne de ye wo sunsun dwuma ye fo ho ye wo sofo azan ye wo konfo azan ena sia ne ekosi aye no enye nyina na ye perfect ni pabebrebe akonfo beji twi atese ne nya ba bi bibie yo na nim se me hu nyina de ye okada ye tie ne se wate ena obeye bie do hu ena oye bie ba ye de ye ba for say ye bedi dwuma nkasa so atiatie ye wo sofo azan wo ho ye wo konfo azan ye wo malama azan entime mfa nso otim se bibi ni asase so bibi wo asase so ese akonfo mbegu nyina na eze emu fa ne di azan kwa bebrebe na se ye convention hye mu kese kwa ma sofo ku damba sa da nan so na sofo bibi nan so be di en solema ne bi eno die eno chere sa sofo ni na ya azan debi asofo ni bi ye adwuma
Be adwuma pa. Sana akomfo ne bi nso ye adwuma men kasa asofofo no won ne waba be kire na adwen se akomfo nya akom wa ya de wa kire ne nyansa ejimi no wajimi fa ye woja adesua e wo fom eni kwasen ko be kasa we so ati ase eni kwasen ko bi no kasa we kura cause empenifo se aduane ya meto ye ma mija so no ye bu mfu wo ho ana se ye nsu wo ho ko aduane o ma me ne no aye to be te se sent agifo na de ntina be su wo be su nya o ma me ne no aye so ye ko ye sofo na sofo djuma ne be ne de ahin e fa akom be kam ama nkofo asachira sa eni o mo ma no kure ne nya adwuma we nya no kure no be kan ese we ne ye ntra na we ne di e busirem kan bi e no be ye obo ni sirim ne be kan also mon sachira mo adwen mo antimi amanso na nyina mo mfa abo me be se me ka kire fa ye woja se na ehia se ye beti nsuo no na wo hia se nsuo e se nsuo ni ba ye ne ye fre nsuo no ye kwa ye hia nsuo no e se obeba ye be se ehu se nsuo ni tutum se adwuma de ne ye bedi ye no aso na ni waje akum sa yes munyini sa chechire na mo ntimi nchichire debi omo mo chechire no mo do mu no menye sure se omo ba akom omo ba yam yanhwe omo yo mo adwin so mo chichire omo ba yam yanhwe omo ba yam yanhwe omo ma akom o ba akom dia wo chichire nsuo no ko se wonnim wodin ka akra frifie e na wo ba be ye sure se abofra wo ko school no de ne pen ni book na ekọ carpenter ni okọ adwuma no de ne hammer ne chiset ne bekọ ba carpenter ni okọ akoye carpenter adwuma amfa cast amfa nkoso okọ ye ka carpenter enya ni die enti me ko akom be kwa akom a me nkosa me ko chichiri nsuo ko mimi hia nsuo ne se nsuo ne ba ko me din kan ne dim komo wo fie ansa na mama me tum aso se me ko enti die enti na ebre na dusu wo ba me se sopo no ade minim de me ye ana wunyini sa obosom a wo so de to ko difa ye oja chinti na aka se bosom ai bosom a wosom no me nsom bosom na som de ai me sum suman me kura suman e suman ne esom me ntime nsum suman suman ni mom na esom ntime nsum da bi suman na yesom nyankopon de tiare se yesom abofo nyankopon no te henfa Israel nyankopon na aka na asem no ai na me free Israel David me free Ghana he nyankopon no ne de ahin se trade ampon ya o trobos ona na bele wo man we mu e de tiaje a kirema etimi abomodin su ama wo man we be gina yi ene yesi ato agu ya sum nyame ya sum Israel fu nyankopon e ntoro Israel nyankopon bi no betimi age adwuma wo man Ghana sa Israel nyankopon no yo mfiri Misrim no dabi se ya hanye Misrim dabi enkonkwa hanye Israel enti nyankopon be ne yekura no wama yesu tamno wama yesemmere wama yebochire wama yakonidi wama yetamno ye nyankopon we wose kasa de hia wo kire no be ya ama ba yese no ne ya bosom nsem enti ye pe Kristo ena ye di bonu wo man ye ka moja gu ye di Kristo som ena ye nyinsen mo franketenkete ye ne nkrofo ma eda wuwulam ye di nyamesom ye ne nkrofo da wo papeti so se nyame ye ne ye hwe no nese mumu nyankopon ne de utimi nya sa ne man mami o mami kwanse menye ma asembo o mami kwanse men kofu obeyire me fu obeyire ne ye so twa men kwana so o tu ko fu obeyire mo tro se we nim we say bible se mo tro se we wom bible wo dia ya me dia nana boafo nese o bibia bi wa ha de tie ne se me minim Kristo no eno ntina mo bibia bu me mi yusu ano ntina mo yusu foda water me yusu bibia we bible me yusu we nkyere se ukura we nkyere se yetumi o bible a book we bibia nim ba bibia o mo ma me medisua ade o ma me hu se me bu panyini me bu akura se me hu kwan me fa so me tuma na mom apart from that nkyere se spirit bia anti bible we mu it's a working time yes misua ba no nkyere se spirit bitim se bitimi aboa me spirit na timi mu ba me fa suman we nkyere wade bi we ye suman we na asofofo no we na asofofo mfa ne bosom no okay na se nya bosom na ti da we ntimi nya bosom ani ni we ye suman enti se we ena me de me ho ato se me sumo na we na me sumo no we ye suman we nya bosom enti se sofo bi ka to se bosom ufie bosom na edi wunya ufie bosom na ese wa ye torofo me so be ka no kura kire o ufie bosom bi ntimi ni wunya
ofie boso ntimi ni wunya e fa yen kodi wunya oye bofo fa no kure nante asa no kure ni hia we suman ko bo wana ni fie boso so ma no nware ya so fo na bodam ne kasa nsem ne chiro na wonso wagie die na edi wunya sa ye twa ntra chiro na wonso wagie die na edi wunya Nse bosom bia ntimi ni enka so mo obi nware sa bosom bia ni kwan so betimi asi se o ma wonwale bosom bia ni ho kwan ye wotumi che bosom no ye wotumi che suman no wo wotumi che suman ya wisi hayi mi amiti hayi wotumi esi na suman na eto wo na abe suman no akọ nse me na control yes sana nyankopon ma ya bofo obi enwisu wo mo enti die enti na yesi wi e ya abosom sem enti we ni nyankopon na din ma na wa na akofaaye me ntimi mmọ emfana bi ada eye emfana ma enti si de na me metimi bo me si de na me kokofa efre tetetetetete obo na saase akwan ne betu asuo ne betu kwan opanyini ne hwan benye panyini efre tetetete oduma nkoma emre eno obo na ade me ntimi mmu nsuo no kure pass da be ne hu se konfo bi so woni wo bo nsuo na asofo bi so woni de wo bo nsuo enti mbobofo bi abofo bi eno no Ghana ye betimi abo no abofo ye wisu nyina ye for enye foreign nje enti sofo bi nyina so dem no wo she coach ana konfo bi nyina bi no wo she furugu we ya e ma ne nhunehuna wo e ya afade wo momu na ese o ma no kure tena wo mu ma no kure tena wo ni pedua ni mu asa bibia ni won mo betimi agansi wo Di nana leche se asante hima ye mo ntimi anchichiri nsuo osi e wo se nsuo no se nsuo de to yes aside that no nana no makonfo mutimi chichiri nsuo ye ho adwuma pa me kom abrafo ene nkwatia okay enti nkwatia na me kom no nkwatia me de ne yensanchire ne nkwatia fom ye tan ye wonsi fom enti me ba begoro a na se bosumu na me begoro na week mu na se me goro a se me sire nsuo tumi ne katere ne se week we me di dwuma bi di senti ma ne nto enya mere na emu na me kofa ade se me chechire ye toro is obesre ahead yes me di nka sre na fuwa miensa na fuwa nan ansa na me dwuma di na du edu nso enya ade beto ewia bebo kroje mama koma yi bibia wie ansa ne nso ne besane yesane nyese wo beriye na emu na no da bia no de ye nhwe ni mu obua obi ani wono so konfo obi ani obi tun yesa Nse wo nso bi tichira nka ye bechichi no be na wo mama musu ase mi for wo ja betimi ade adanse yese efri se wo ye ni nyankopon na wonim no wo ye na dwuma no yes wonye program ensuo ntoda nde yise fa wo ja be yi ano fa wo ja me na mebisa no mebisa ne se efri se ni nyankopon na wo hu no a wo di na chi no efri se wo ye na dwuma no onye program e na ensuo ntoda ede nso beto entidi enti na Ghana we ye pe ensam kikasa so mse akonfo na muta chichiri nsuo na ya se ye free bonsam nto nsuo nyankopon no to nsuo enti se ye free bonsam a na se ye koma bonsam na ye adwuma mo de nyankopon na ye adwuma enti ba ne se na wo ye nyame adwuma na nsuo timi to se no ye de yaje atum se ye free bonsam fan yaje atum ye free bonsam na mo mu free nyankopon mumu free nyankopon na wo ye convention anase wo ye nsiamu na ensuo timi to wo nyankopon na to nsuo bonsam nto nsuo enti me ye adwuma nyankopon betimi ato nsuo ase no enti wo no wo free nyame no eba ne sen na nsuo timi sa to se wo program ye mus ye ho ano ya no ni asem no nana ye ka ne sei yenti ase o matag mu sasa mo som bonsam ye moja na amutwa no ebi so se bu kum nipa yekum yetwa moja wo ho ye de ba for de ye menyankopon se mo kiro se mo na edu ba bi na wo ne keka wo mo no wo mo mukum wo ne bi de wo ne ho nyini sen ho sei se wo ne beka wa be pije wani ahwe no obenya dan kwa se no atwam se Yesu Kristo awudi moja abeje ye eno na twam o man we you problem pa o man we you problem pa wonu sa for de bo ntimi ntwam da afọrọbọ ntwam da afọrọbọ twama o man we nyi o man biem ada ye beti Kristo na num asemase no ye mu ni so ye nyankopon biem yehu kwan ya ofa so to ni nsuo
ekwan yo fa so bo na wi a ekwan yo fa so ye ne won nyoma obesuro ne biem Gabi unsuro ni ma hu se Nyankopon pra se obeto nsu a okomia ade wura bibi so ne nsuo to a bi mu ne biem ko mehu na akwan enti ade beti Nyankopon ase no onye nyame biem tie ntimi nti nyame ase ma ne ni enti ya komwe ne ye komwe no ohima program ye no senka asofofo ne te ase anka yetumi ne nka brase eno nti no mo nte ase no mo ko hu no ese wase yes fire ojani abri nyine wase onim de oye bia on enim de adwuma no oye na adwuma adwuma no oye fire oja de ye nka no kre ohene ba tie ne ye fire oja de ye adwuma adwuma no oye otenase onim ade pa nto chorchoro otenase ne wa calculate ne ma bia no de abeto bo ntene nipa ho pre eso pa de fire ojami oh okofa ben no ofa hen fire ojani mpom eyin fa no okofa ben no enye nyame na ne kasa no nyame ben ono nim nyame bi o watenase awewe nsa ben abananse ase wunim nyame o de Nyankopon kasa kire wo fire ojari nsa na wo ho na na boafo mame o watenase awewe nsa fe fa nkrofo yire sa be ka kire me se wunim nyame kasa kire wo fire wo Japan nkrofo yire mu ohene mame nko be na wudi o watenase adi wonse ko ta betina yi hu ano fire wo Japan nkrofo yire mu fire wo Japan nkrofo yire mu ye frame ko to metimi man na me friend ti isi aso me kire be bia konfo na ogina ho yesi no wonim de no wo kan woni mu ana me friend so metimi na ho ano betimi yi na ho ano eno ni asem no ento man we no eye kam minke memu ne nyina ye wo mu ye hwese no kure betimi aye adwuma wo man we mu dia ye ntoto enima bi ntungu we sisi ko fi sisi abranti sei na mmoa wo man we entro nko ana ada nko a ye ma no kure ne nya adwuma ye metumi nya adwuma o man we ye wo ho kwan sei timi kasa metumi ye adwuma wo man we mu ina nana mo som entimi mfrasa asi we so da ebi ntia abosom som timi mfrasa asi so abosom suman sum ntimi mfrasa asi we so suman awo se enya abosom me de me nim bosom me fie de me bosom ne me fie bosom ne ade ye som boma wo to wan kasa kra wo bosom ade ye som boma obi aye bosom mimi ni bosom sa mimi bosom bibi ansom bo wabla bo deb oni ade ye som boma enti ade ye som bu bia na ye ni na abrofo ne mai ni ba bi e fe hospital enso na ye na nanu mo wontafo na awo kan wo bi a yetimi FM fichiri ni akote ya haban na ye de manam onom ya no watimi awo ni enyi obi operation da enti sande man koso obi na itimi bu na na FM fichiri na akote ya haban no de akere na nsa na atene obi yale soro yale na na FM fichiri na akote ya haban no de manam na eko ero mo trase no mo se eni ade de esom bu eni ye ne bosom na be dadin bosom da ye nye bosom eye suman wo ye somafo wo ye bofo ye somano enti asofo no obi ka se na ofie bosom ena eye osi asafo mu ni se ni nimde ni nyansa no de ye dadwuma oboa eye na ada madam wo tuo se esi a wo fie suman meni hu kwan se metimi frɛ no tumi bɛn Sabo frena mana be kan die nti a wo ha me. Enya no kure. Tumi be betimi aha wo e begina wan kasa wo so. Suma yo siesensi e. Wa kwa ko bu papa yi. Wa kwa ye na zan. Wo so be wale papa yi. E na papa yi so aka cho so be wale o. E no watimi aboa mu akwa na achintu na wie. Okọ na achintu wie no wo se papa we kura wa ba akwa na ho nye ofe. Nti wo mpe no. Na papa yi de ba beje suma yi. No so ba be nya wo kakara. Omia wo kakra wo se no de nya de papa ba de wo de wo ye en de ye ne se de mia ye na enye ntira amna be mia yes tie suma no me ye pa obi gu obi kwasi a se ndie ntempa na eno kura de yefo easy kura eno kura de yefo ugu obi kwasi na emia wo ma de eno kura de yefo so to de se oni mu dan isi dabi ba ye ka se budan ebetumi oguogu anya no de nti ndie yefo ana bo afọ no wo da obi agene kakra di ma misika me nye pipesi ma meji sika na ma broke ota me nto nkan biem no anu ye be miam wo mu se miam wana kan ne tani panen su di nti akọhye baabi e se baabi a wo du ti kọhye no ko no kutwa akọkọ ba obi so di nkan twa na ntwi dada ne se na ntwi no na akọ no
na akọ na okotwa na ntwe obi kura nso de nkan twa abo eso ngo kya wo de no okọ no ko hu se takra gu na che se obi edi wani mu kan dada enti we de nya bibi betumi ayo men wan se wo tihye baabi enti be bon krofo apu men wa adwen se wo de oye konfo enti be zan obi ye oso adwuma be ye adwuma konfo kra zan obi be ye adwuma ma me pa se me na wokin na konfo de se we nipa konfo mu tatini mu ye de se ka etwa no mo ja beba ebeba enti konfo ye konfo na ye obi azan ye do bre me ametumi awrekew wo ye sofo na ju obi sika wa anyen kwankwa so na betumi awrekew me rekew gidigidi na yire ochum me rekew o te meti gidigidi meti akete o ba nka wo bia nhyehye minsa chin bia na me nya mpese simple da be nyone no de ya huna o mo ekoye mi interview apada go mu na huna maame allo eno ya huna bibia nim ene ko fonza ya cho bibia nim no wo de wa shekuntum no su wo ba ye ne nka me chelu ta se nyama de bibiri sumo kama shefurugu ni miensa nka me de nyuma sum huna nka mi su no wi akwedo ba bi ni yo nsina bibia nim ketere majan na ye adwuma nya afade no ye nka bibia ya tare sekeke When you suffer be say school then be mu opompa ye menyame wo sra ye adwuma obi so dina pocket kese bi te say akwasi ewu mo he pocket kese omu kurekura enso mu ni ndeni nyansa no de ye adwuma akwasi ewu we wo jam ya de make pesa make am akwasi ewu dan so de nya dan wo on the bus pa on the bus ku kuma jabon tin so ye adwuma no eduma bi no ko be ka say bus ni na ya bosom nioma ehu hia say sa kai o se sofo enje ne ofri nyame no eni so ka kwacha akọ asọfo de akonfo ogana ha ende emu na de o ehya enti ni wura fi ba still na ye mame motene na ase bi ode aye na nya de betumi afi ni na ase o ma so da ne de o mistake no twemu a wura mu a wo ye de o timi bie enti bibi hye ho edi enti na ye puppet mem wa asọfo bebre ma ye puppet ya mo onye wura de mo pe wo ye de o timi bie bie asọfo bi ma ba wo na ase amoa ye puppet ama menim sọfo bi a wodi obi no maame odi obi ne ba enso sting na omukwa asole no untimi nyai wonne ne maame ne ba ni nyina da untimi nyai ko ni sunsun ya kofa mo abusi afọ na abo afọ na mne na ebo nkomo na ageme nsa fa ye ojade ne ho aba bete amade se ebi aka ni nuamo aka akwasi akwasi ewu aso ta akwasi ewu ba wo ho nyina sam hyehyɛ hɔ eniema hyehyɛ ne mpa abusi dise eye na abo afọ nkwa na beye ne nyina ne ta asante he madrot yase ensu ato fa ye ojato onte ase enti ene na abo afọ mu nyina emu abo mabosoma no anana bo afọ so ni bosom o sumai bikure sumai o kwa ni sumai ne nto ho na afi wo medi nachi enti fa ye oja bebi a wo bia no o se ne senkensu anka na kyerese na ahimadra tiye no enkala na ma ko wo ye ensuo konfo na ye program me ba o program ase wo ye no 1 week ebia wo di bayre ebia wo senya bro ebia sumai na ye bibia ma wo e na wo da na se wo ye na wo twe na se ensuo anto ana wo ye ne 3 days na ensuo anto a untimi ngasa nkyire sunsun no nya no kure so kasa kyire sunsun e onum de na de adwuma na se oboa eze se nsuo to eze se nsuo gu enti na hima timi afira to kurogura de ho asante hima aberwati ye nyina ina nanana modawro ma manu bisumina so etimi ato na akonfo pem gro na se influence ane from a na se tumi na kasa promo dwane ajaye esa lo akamu ni eno na ese ka fire woja ni zunsum ne ka kire ne se ensu ne to ne no anu no entwe na mehu se fire woja woni tumi na se hwinti ne munti ne wan hu ese nko hu ese fire woja ni tumi bibia ne ne enim de ne nyansa eno de ye adwuma se ye adwuma ese nim de ne nyansa kan hu fire woja hu no hye dabi akwai se metuo se CFS ka be jiska instant money pocket no draw little number bi nyina ye wo konfo no nim de de ya azan pocket instant money bi eno sika gari dabi bi ne ho sika gari eno nti se minimum ye na ese ne ye minimum de na wo de ye na me de ye nyi suma ina ya azan e pro and if I would say nim de ni nyansa no de ye nya biduma no na se ami wi ami ka me di loto number ko ntumi ma enne no kula loto number bi ene ba bia loto number wo ne se e bia matinya sum suma yiye osumu han mu
me di ahobrase me bre me ho ase me bu nipa me fele nipa me nye nipa wo gadre na bia na suman ne ba no aka kire mo so na bia me nkonkotwa aba we ukutwa bia na dem be no nche se ma me 10 million na me ma otu sure ma me 5 na me ma otu sure ebi ni ho eye ada fa 30 million bla beje bosom sika ni nyina ya azan konfo bia o so no de otimi di 30 million o de man no betimi ama instant money no mela so fu ne tonchia konfo bia no betimi ade instant money aba na ebi ni wo nya no kre sika duro ho ba instant money no pocket no do ani wo sika duro di ho na sika duro kwa nya so kwa me obi akofre sika egu ba adwuma ma wo enu nyina ya azan sika duro ni se ensuo na meton ensuo na meton no na nanan bompo e ma me kwa atofo nto sika ka me sa enyina e na yesi eno sam disem de baby ba enya no kre disem kum nipa nanan man kum nipa e ma de ntia e me nipa kum ba mu nyina ne se e ya azan tie bela fa 40 million bla me nya instant money ma o de ba ya na ma je madi mi hu kwankwe ma ya afi ma ya wa trick mi hu ba bia me mfa bo mfa bi afi ne ma catch to say ade ne de chale ebi ye de ji so hia nipa moja mi nim so ntimi go kum nipa menim se me ka sa akire wa wo be je akire di komedi wi sika na wi nti me ka to se fe nipa moja bra wo be je akire di e na obi won so won bra wa bre ne di wa fa mu obe kwa kukum di nipa moja na ba suma ibie no di nipa moja suma ibie ni nipa moja na suma ye mfnama enti so ya sofo na ya konfo na ka tell se me de mitimi kum oboa enya no kre enya no kre ya azada nkontompo obiele ni wonom a organ ha se o ta ka tell se wo de 100 million bremia metimi afre 2 billion amount omla on de omra na na gba for my already one ne tonchi my already pa abusia obie ni wo sa tu ya konfo baby na on say who di ne tu ska da robetimi aye bi oboa ya dada sa dada ni nyina menimu ye ma ye bie mire bi atwam amwa me waye bida ejuma ya me ye menim papa ewom menim anturu ewom enti se me ne me ka na kura kire watie ebeboa wo wow eni me ka na kura kire watie ebeboa wo san se me menim na da ewo adwuma we mu menim no kura ewom abetima da de ni panama na di aba me tente we ka kire ni pa se instant money pocket road eni honom sa video na no bi hwe ba de 40 million brand ma me gidi ye so wajin fa won sa ko ye adwuma so what ni pastor ya obre me me tuo se si e me suma ya me sumu metimi abom be fe nipa so ade ntima me suma we eni good emfa ngo tu suma dem ta me emfa ngo didi what me use ka good to ma debi so mo de fa nipa so ma nipa ba eno de se wa ba me nchen no wa wuti o ye na wa ba no ma me momodi na me nkum ehu tire suma na suma ni ntimi nkoye wo dadwene mfa ma wo na wo bre me sika ne je say se ne suma ni ntimi mfi gold ma usika dia ne je say wo se suma ni mo ese ni pakro ya de na me nya sika efiri ne ho eno nte bia wo abuchire e bia won krata asem wa try konfo bia oso wa che me konfo bia wo hu no ne mpese gu ne ho a ne hu ohu pa waje usika edi eno nti won krata no sa anka nti wo bomabu so me hwe what dey so me hwe on so won check yes and I also want you on number na won fancy mo so na mo mfa mele na me man nipa no me nkire ndie me de wo de ba na man le bo so me then nkrata na nsa kan ke bebo e bia mo mfa ma no so de ni mu fi nti ba yire wa chia ma no ya so ya lance si e bi bia nti na me di si mo so me nka se won fa me number on won fa mo number won kan kire mo say wa nkrata asem wa ya ne sentimi nka nkrata wa kodu bi ma so hon so de ye di nkrata na ye adwuma nti se gan na ha wo na san ti se ni fa ne ba ha Dabi ono kasa phone so keke ebe ye ni picture ni din ni hia the picture ni mfoni ni din keke enti ma ne fancy me so on fancy mo muguso mo so mo station on fancy mo so na wona mo ntonchia no mo mela me ma ne boso me ba akopɛ ne krata no se se buom se se sumu me yia ma no ama ne nta kan no benefo se aduro ebedwo ya akrama enya nkure mi no ambe no ne be ma ho ato nti yanka sabe brain fa adwuma sam ho me ba se me ba be tu fa ye wojafo
Mama se me kasa fe medwuma tam. Ko me ye medwuma nada. Osi kure mu na busa se na boafo a me ye so se akura do be befia. Ya amre, ya ba ya amre. Cause me nye obi a me kan se ekomode me ntene me de ani bre ekwa akwaji obi a de afri ne nsem da bi. Se ne metie bia na ma da woroma me nje. So that's it. Anti oman wi na dubre bi ase e ma no kore ne ye adwuma wo oman wi mu. Oh, ono kwa de mbese meti ni because on de ono ni nimdie ni nyansa adwe no be kire ye. Enye no kore. Nti se na na se fa ye oja be gina wanim se kasanse we kina be tima ka kire. No no de nu. Oh hu she. Ujidi. On the obese waka kire bi on won me kan kire. Fa ye oja fa wanim se na wunwane. Yes, oja ah mami. Nti se wo de fa ye oja se wo mra nsama o te so a wo kan wo mra. O me fa so ti ja usuma ni wo de be di na chi. Ono aga so mra kwa me nkom. O mra me kom. Ohia so obekom. Ohia so obekom. Okoma wontimi twam tro da. Fa ye oja kom a ata ye bosu mu bewu. Cause wontimi ni amamre so. Obe twam tro. Obe ye obi azan agiri sika de akoto nhu asra. Hey, fa ye oja asra. Ope fu akesi awisu. Ope ka akeka awisu. Ono ope fie kesi adem. Me so menye ma anwen se me pesa ani mani bi. Ma anwen se me pesa me buo nipa. So ade azie. Ma ye ma anwen se me pesa me buo nipa. Menye ma anwen se me pesa me jaka akesi ye bi mu. Ba omo timi di ano so se. Omo benya abrochirefo na ye o mazan. Abrochirefo no problem o. Omo wo problem kesie. Ena ofie bosomo ye o. Ofie beye bi na ye wo ma me tumi eye na ada nkomto kom ye komfo ni me ka me kire nipa bi. Ne nye na ada. Ofie bosom bi anye wa na wo gimie na ma ni sane ma na ekoso ye nka no kra nkire ye ho ne dia kwesi efie bosom e na me commande o me kum an sunsun me mframa ye kum mframa odwan on pe no kra ka on pe no kra ye kum mframa oba me fia na ka kire me se otutu bosom a anase yi kira bosom tie ni ye me wo so Tirabosum tieni. Sofu tirabosum tieni. Medin na nakwasi buafo. Me wo sokoban krofrom. Me dem wo me ka chiro prince woni tumi. Wo tumi a me ma wonne to any week. Bra me fie mimi suma na me sum no bra be hye no. Dabi nana buafo nya botre. Nana mami tina ye. Mimi tiye die. Ntimi kasa. O kasa chre nana ye sofu tirabosum konfo tirabosum yo bubu abosom nana nana ni wo watimi akọ anto anya ma akọ chese wakotitwa ne mpoa ehye abosom akese me ka tirabosum se media de obenfo boafo me ka tire ne se me manene to ne week na wochi so o so wotimi tu suman a memi suman ye kura me omna betumi anhwe otu ojiska nana otu ojiska obema ne kakra me man wan si di kura Dabi sadi obeda betu nana ene se ne okura wontu bosumu ene se wonku o sa jiska free nipa no kotu ni bosumu no wonu de ene se ne se o man wi so se ya boda mo pan na yeti o man wi mu otu ojiska de tie ne se so fu kira bosumu ntie ne ye wei ade we ye sia no o ba na betam ade we be hwefo mo se na untu bosum wagimi eye ade ye we nya bosum we no mo frɛ ne bosum we nya bosum ma mi we e gina ye e ba mi hu se me ye konfo se ne so fu kura ba mi hu se we e na so fu kura ye sofu no sa na oba mi fi ya wo so be hu se we ma mi hu se me ye konfo ba sunsum ni de atimi mi ni padua nim etimeta kire mayi mu sunsum na bosuma ne tu etimi mi mu timi wo se fi endi so oba na ba si we ya na ka me so watu me bosum a wagimi did you say ye shiwu ni padua no ni padua we na hia se so hye no endi se kira bosum ba mi fi no oba si furugu we e nipa nsa na odwuma e ye furugu enipa ntimi eno nti na ye se abosom eye abosonsum ye nkwase asem na abosonsum tiri nkwase asem e na asofo na abosonsum ye nkwase asem abosonsum ye nkwase asem etiri nkwase asem enfo obi yire emo obi apo enyi na obi ho adwene bone oye we ya abosom wonkun suman onkun ba mi tu nesi ame no ti aso dem ya se mepo adi me no to nesi a wato ka bia ye me ya me no wo esi a wo koso mani brewu we bosom ontimi mfa ntena ho papa ya me ne gina etie yi ne ho adwene ba metirim wo ya ade na hye me na me ntimi anka nkire na e se me yifiri metirim eni kwa se me dwene ho ne san so wo so ka kire no be kwa e se me ka kire se bro ade a wa ye me ya se me de papa we ho adwene hye metina me dwano pa
na me fans na me ko bompa ye kire tumi a me menya problem eno ntini esi abosonsom ye nkwase asem no abosonsom kire nkwase asem e kire na ada e kire pubo me mo wapu ena ka metena mas e koma de me obi timi film na wadawro ma me peloto number me kura 5 million ese bia na ada no kura bia na de bi kura na me ni bi ba me ka true straight se me nya bi ma na de 5 million onko ne baby so what you say enti eye na ada bia enipa bi nam enam we nipa dua bia ese kira bosom so bubu abosom ono wa badam ono da chabo so besire bubu bosom eye gold na sabi ade esi gold wom ade esi ka ko so for ankasa krampo no pese wo ye adwuma na wutumi ne ye adwuma gi so pe gold enti so fu bia property akesi ya ma so fufu bibire na ye de gold tim eno na menti ase spirit ye ti gold mu no property ma so fo spirit ye ti gold so no de mu odu enti ye property ma so fu bia ye de bi shim se ne bia wo kasa command ne betumi aye adwuma enti we eye nubna eye haban eye sekan we obi anim se eye sekan eye kosua Dabi oba na do ho beja bosom na ye je wonsem sekan ne de sine so anopa de bebu nsa a kire no se nipa bi a won pe won koso nipa bi a won pe wo yedie se nipa ne ye sama ne ma no enti we oba na do bubu ade we a na ka teme se watumi fie bosom a wagimi we bubu we a we eye nubra keke enye bibia sunsum ne de atimi mi nipa dua bi mu so what you say sunsum ne timi mi nipa dua mu we eye atale we na sem ne atale we ye gu me kuo me obi nsa no adwuma ene waye eno nti me ka jo se me di we hunu wa meboa ne mom suro mi nipadua na me nam ho no ko me na me ka se atumi ne de ye adwuma we bibia anim no bra keke bibia anim so mu pa na hema ye kura ma mfa dabi so na ama aha enti emu se konfo be na oba hu sa ade we bi so no enso bedu ye obetumi koma ne ye adwuma ete tinipadua ni etinipadua mu 2 minutes ye mu etiye num etinipadua ni mu enti ye kasa atachire ma we ne da ye num no ene esi ehwe dipadi ye obi nya awo awo me se ka asem we oye sofo obetra media no se wo nyankopon ma enam so mo obi wu a wo ye jimifo oye konfo obetra media no so ka kire nkofo se wo bosom em obi wu a wo ya azan bosom bie no otu betima mo obi awo sofo bie no otu betima mo obi awo sofo kro no mbra o say iti de no bi wo de tie ne se otu o se esi me de wo ye example na manipa me nam wo nimme ena wano atia me ena ye me ya na me be afie me be bom pa ye se nipa aso me se me nya na hwe ena wakasa atia me mo so mun kotua ne ka oba pe no de ne nsa be ka wa awo no kwan afie wo ntimi nya ba ho eno nti wo na wo no ba ne yakwa akobom pa ye ne yehu se bia wo kasa tie nipa bi ne yakwaji mpatade ne de amasa nipa no atwe ne ho fi wa ba me mfa nso tim se konfo no na amwa wo sofu bia kokokun akwala bi adanya a wo ye nsuo ba obi awo enipa na kora nensa atia anai bia na no achim eno nti eto ye nsuo ba ya ba kokum se enipa we oye sofu ye nyame nipa nyame nipa bia ma obi akota obonwono e de ma akora bi ewu adanya wo ye bosomba wajimi bosom otumi no obi akowo enti eni nsuo zo ba enso be ni wo bosom be bi eni ho hwan na so betima ma obi awo enti ba ne se na obi ti atwe mantis 40 years ni wa bompa ye awon wonya bi obi ti atwe mantis wa bompa ye 40 years ni awon wonya bi bodam ni onima bontin obi ne koda ya wanyema wo yenka no kure nchire nipa yenka no kure nchire nipa sai nipa we ne se yenka no kure chire wo mu what you say ye nimdie ne de ye adwuma na ma ye bre wo man wie ese sofo maba bosom bia ne wasa so betimi amaba lady bi ba me nchen bata asia me wo se si a ewo odonyina oman ho na me firi ankasa me kwa akra me wo hono ma na mu ase ke bia paki ka ne paki ne chale ne nyezi agu no bae no yo ba ewon kan ho no me ko enkran da akoma ho na me ye adwuma na boafo ne pe bebide na anim ho no na odi abakuma se sa enti lady ne ba ya apena me chia me no me frɛ me chia me se chale lady ya to adi o ko ka wo dem odi aba ne ne die se ebisa ne kura ye gi 3 million na ebisa ye 10 million na oba me ho no na ebisa ne ye 1 million snap ba ako e na ye gie
Papa na me catch me champion kroku bi san kwan so bestu man ho na champion say bi sade na 10 million castle bridge me mu castle bridge so ba ko 300 cedi say me 6 million 16 million ya dia to no papa na me ko bon pa say we dia no madawro mama momma me am di minim die ba ba ya adwuma no mama momma timi de me atena ma plan na ka na si woro me de o ka 8 billion pro betua ye hwe ni pa appearance o de ba asole ne ye bo ne bo ye ya konfo so sa ne yenso ye enti mi hwe na me say na makum amenyi ene me gi no me tiniti papa na me ko bo mpa ye bo so no so timi de me mabo metimu po say me na me ye adwuma bani ba amuso na boso no de sika ye gi ye nyina ama no ati 1 million na ye gi na age snap ba ko snap na 50 cedi suma ne de ma me ni sika ama no ati 1 million na ye gi ne snap ba ko pe ne ye gi ne di ato no timi de say maba no ma timi ba ina pra me frɛ chiame no akuchi say minim say ja o ye bubu no chiame ne ti suma ne ba suma ne fene kwa kumu osi oni say maame ne adana maame ne ba me ho no mo nkran no na ofiri sofo bi ho na na eba na wakwa akosie na ntwi maame na to na ntwi asie no wato na ntwi asie no ade ya wonya ba wonya awo opese wo keke wonya bi na ne nti ya wo wa yeye wo sika wasifie o maame no papa ni nuam na wona hwe nuam nyina ti se wona aba be ye maame nto maame kuna na ye mo hye aso wrafie ahunu that's like wa ya maame mu nyina suro no so wona be fie ti nto maame hu na ye ma hye no papa ni hu na ye ma hye no enya tu ka no pa akọ o ba na eso ba be didi nti saade no ama na awo no kwan ai de asi suma ne ka kire ne se onko no nko buo maame ni wo papa wonye ne hwe wonye ne bibia wonye ne wansidi asem memi wanansefo mitmenye hu videos ni na akire wonye ne hwe ne mum onko no nko buo maame no papa awo no ope no benya bi oti suma ne ka sa kire no ti suma ne koye no ka na mentiasi o obi a mem sofu bi anko sofu bo se si a sofu ne ka kire me se nyinsem bia me yigu ye ena ma me nya awo nneema bia me ye ena ma me nya awo ba mentiase ama makosie na ntwe nyina maba mo konfu panyini ba ko bukuma se ha ho ama ho nso mabeto ho nwan ne ho nioma ba still na obuso ne ka kire me se wonye me wansi de me nko na me ko bu ma me papa mentiase ena mo si suma na kan de ya me nso me ni bibia ka suma ne nim di wo hu ena wo se ko bu ma me papa to ko e ma ante ne kan biem mo ho no ma be 8 months esa na ache be 8 months wo da akoma ho no ma da akoma me nya 2 years ho no ye ho no ma me hu se maame bi ne papa bi aba se omo hwe me na me transfer no mo se omo sra mi a mepinya panyini bi aka mo no nya kofie ye koya wo ma ne nyem ye koya wo nyem mo se nana be na me se maame mo fa wo mela wo e dia na apena me nyem wo wow am se sesai o se o ka kire me se me bubu maame ne papa no ada me be pa me maame che na maame so ka kire me se aden wodi hu atro me so sa o sire nyankopon se de o hwe ya nsamfa nyankopon fa mo no maame na nyema wo ne ma sa ase ya me wo enne ya me wo ya o man kwa so de bia ko man e ho na we sia o ba na to maame o ne kan sika maame se me je ko to asase enne mi to sia me fa fon frɛ na maame enne do nia be maame hu nyi o ama kwanya me 5000 50 million bitimi aba no need auditor nsu swati asie enti ye ne yenka no kure nchire nipa ye daada nipa e na we ya bosomba ye nkoku no na sofu di animu e de mi akyekira akwan wo de akwa akotu nsuo bi mi se we ye nsuo ba nsuo be ne wotu mi be mo awo nsuo ntimi mba nsuo mo bi ntimi nwo nsuo ma na ye ho mo nyina wo nya enye no kure nsuo mani ba bia eye awoye no ena bia sabi abofra na mpie ba bia okay e na ma sa ade na ye dai aba ekoso wotetena otimi gina na ya dada ya che ya dada ye na nsuo ba ye na we ye bosomba we firi ha na ada nkontompo ni agwase asem se na bi obenya kakra firi wo ho nti obenya sike bi afiri wo nti ni aka wo ho di ato so ni ehwe huna de ensem fatase ye kura ne ye so ajaze no abefro se wo ye konfuo abefro se wo de wosom bosom on ye wosum nyame ensu ni okum nipa osum nyame obi anyinsia wo bosom nkono obi kura bosom nkono onyan obi timi nya 7 months wawo ni aka jense ne ba no wo ni yensu ba yenkoku no we ye bosomba woni bosomba ne wo ba bia ni ba bosom bia ni ba konfo bi se wo meboa wo mela me ka che me se meboa
Ofobia o se bosom ba bi wo no mra. Ana asofo bi a wo se abofra bi ye bosom nsuo ba no mra. Enya no kre obu o se me de me ma no na de wo kan meji wo chinje se me ma ne mi kugina o mu ye bangina bagina ni ba bia o Bagina ni ba bia bagina ban bosom no otumi be no omo bewo ensuo tan no ensuo samre ensuo aboabo ensuo mampansu ensuo firi tumi be no tumi o won se oba se obebo nipa ho ban omo ye bofo omo ba so mbabuo nipa omo ma so mo be sa de so ati ase wo wana ne be na fe do akogina ebia wo na obewu bu na obewu na ebia wo numu kasa ya numu kasa na de kwa amane no a wo ha mu ya numu kasa ya o mame ma ya adwuma na che minim de mika bia ya adwuma ne fie se ni nana ben twamtura ma ya adwuma mos be 16 years ni fie dunsia 16 years ni wow ti minim de mika bia entro wom na da wom ebi ba bia ye twamtro ansa na obetimi akwa wakọ ente bia wo kra ba bia wo no utwa ntro no amwa so ati ase enti misre nipa o man Ghana we kura ade we kura tunsun yenya na ada na ekoso no na ada na anu odi dodo tumi bie ni won betimi ase wa brabo ya ka tro so ofie boso na eye o maame na oye sei na nu nti no mo ba ye tayaso mo ka asem ya na edi bia ka ho enu nti ne ye ho pregidi nkontom bonko a so bi ba on kire ni nsem wa ha bebe me ma me ka bi odi na be ka kire me se me ka de ha me na bai maami bi fregu akwa me ho nansen ya oba ye asem na odi ba ye no utie mu a ebia no pa no utie mintimi nchirem utie ni nsem mu a according to ono no ene na asofofo ne se o maami na eye no na asofofo ne na konfo na wonim wo mu no ese o maami na eye no sanse wo ye store kakra ayo maami na ne si dan no na akora ne ye store no ene wo twi nyema gu provision store nti ono maami ni nya kasakasa kakra maami ni twi store no mu nyema nyina egu amontima nzu se no ena yese ge na bofom ene ne ge ni pere nti woko ba bia yeso maami na ye no agye di kwanam do maami ye ma ne hu ye nti ti sa adwini se ni tirima age no so na ma wono so de bere anti sa enye sa so leti enti ye nka no kore nkyere ye ho ye nneoma bi a se be nneoma na ye no wan hwe ya wo de kwa adwendwini mu a wo hu dare wan kasa betimi aye wo ho aduro ama aduro na ye adwuma wo onfa nkoja sofo bi dabi onfa nkoja konfuo bi wa betimi aye wo ho aduro ama aduro na ye adwuma wow ehu hia so de koja sofo bi ehu hia so de ko ma konfuo bi ma wo ji nsem sika nyina adie ena konfuo na ba na masa ye ni mo bio ye beji usika o ba hwe bia mete kuntan edi enti amenya adwuma bia edi se medi nukura ma wana won so aboa me na ye fe so ati ase ena konfuo no mo peka papa da mu bia pe aso fo no mo peka papa da mu ti bezan waje o mistake ya de ye wan siri kura na ye ju temre mesuma no da bia mesuma be fe no kwaku musi agonfo ni bika se masa usuma we de adai ene kwaku musi fo nyina ya ji nwanyo wo de usuma na so na da so jebesen na se usuma ndo jebesen kwa on was more the konfu panyi pa wo ka tell me straight to agurase o say adwuma bi abosu na ne chale obosu de one wo kofi ane ne nkeka sa o mesi ade wo say adwuma na ne tuma na ye na waje ne yoma more than 3 million 4 million mimi mo si na ye adwuma wi a ko be gine be 8 million isa ha de edi agoro so ade ase o ba je se me de agoro bi na me di ba no se na ye no kore nso na bi wo ha na obi pebu onim sa wo gine bibi kitwa bi onim sa wo mene so ade ase enti nipa ni limu die na wo fom nipa ni mu die wo fom to the extent say ye nim ye bia ya adwene na ye kire so ade ase ba wo be hia do be ka no kora kire wo no chale ni di sa no abre mesre obi o problem obi o wama ne sese bi on de on me so nhwe be so hwe o de wo no e so tirimu se awo na me ntimi nwe be de koma konfo kura so be ma me wo bosomba o konfo bi eni to betima ma wo bosomba oba ne ebisem na ebia wano ompanyin sem ene wo tutura sem a wo te wontem wo no na akwa yi wuka ena ma wo no ntimi nwo a ye kokosere sunsun kura de ne nsa aka wa no kwan no atwe ne ho ofe no atimi awo enye bosom ne de ba beto wo yem enyankopon
So sofo bi se me sofo bi so on yo maba me obonyini bi ho sisi a omela me de bonyini no beba no ho no amana wo oye bonyini Nyankopon bob na so wo bo to oye bonyini a sunsun bi no asaso betimi amwa wo so bi basase so no so wo yes Nyankopon abode enu ntina me mesi minim nyame no ko menim de Nyankopon wo yeye obo nipa bi bonyini suma bi ntimi me nipa bi adwuma ntimi nyina da ko nipa no wa amase o meye adwuma ento de nam sofo bi so o nam konfuo bi so o nam malam bi so a eye ne sika ne yaji adie so ajaze enu ntino men fan so tiri se makokonfuo bi ho anoa enti sinsu sa na tie enye na kre so ajaze edu ba bia eye nimdi ni nyansa bi na abekeka keka ho ma yeda de nipa sa ena pieko da bia pieko ena me na me yesei eye na da moma monim da ho tiawa eye na da tiawa ya asole pen me master tetem ya asole pen ya asole e wa akra bonten so ya asole ye kusie kese epiti nsuo ma nipa tutuhwe me ametie ya asole da me maame yesof maame e wo sama boy ma ya asole wo sama boy da ma ya asole e wo sama boy da entimi nim die wom eni die nim edi se me ka no kura kire wa o fa e be boa wo me ma ya asole da ma ya asole gidi madam me tonyo mu ase ya wasi begu enso ne winim die ana boy bi ya adwini bia de tiene se on se enipa peyem yenhwe enu ntidi wontimi nya kula no peso ofo so obeye na nkenya hwehwani mu a wo ye konfuo wo ya awe se wo hima aye de se nsuo sane enya hwehwani mu na akom na ye woda a wo mefa bibi se wo kyekere wo nse kula no ogina na ode obua na da o ya me obi ahu se na oni se mu twa interview ni kula ahoro obi timi bo pa da jama wo hu se camera ne ba no ayesei obua obesi ehu ni TV so obua bosom ya mai suma di ama ne so enim de wow so ajaze ba woni mi se obi hu ye se young boy say de de ya azan be ye adwuma ebre na odi adam sa abre ne ye gina nso mu ye adwuma ye gina si ye adwuma so ajaze wow enti tumi wo ho me nka se tumi ni ho tumi wo ho na nipa na ye din tumi ni ye adwuma no ye kura takyerema 28 tumi ni ye ba akopɛ ye na edi tumi ni ye adwuma no takyerema e da ye num ni do so te tumi no eni ntame tumi ni bre wow onim ni kura pa ba waka no kura na wonya do de beto aduanya di so be twan tro dia be twan no kura em tro ya dada ya che ya sewu ensema ya yetie no sofo ntibi malam ntibi police ni ntibi ensema ya yakonfo yetie no ko ye ha se obeba na betumi ayi bibia ma di obeye na ye adwuma gi so ka no kure nana ma fa mi kunu achi nana ma fa mi kunu achi me hu ne se bibi hanteme nana ba di me ba nana ma yesi nana di ma ye oba na di opese wo hu no ka no kure ye ha se gi so ka no kure ansa na de wo beye na timi ayi wan ka no kure nya adwuma ba wo gina so de mo bompa ye wonim se mpa ye na wo boro o bompa ye se ni nua bi store ni ngu e na wo bo ho mpa ye enya adwuma da ye adwuma wo gina so de mo bompa ye se ebre na de se so kokko ye adwuma e pesika so ti ase eni me bo no ma ye ne ye gimie ene me nipa asofo ne akonfo ne nye sika ne gidie eni me bo no ma nye konfo adwuma enye sofo adwuma wa na ese wo tena se wo to me se ya fa adwuma adwuma ne fa na ese okwa no pase so kro na wotwe ne be ma 80 million ana pase so kro no sa no pa no de ti aso den de be de wanya 80 million obe se enye se ska wi ana pa sa no pa no obi bu ne konfo obi bu ne sofo ba ne kro ne ne tifie no mu no eno kre bebre ohu ne konfo a papa wanda wuruma pomoko ohu ne sofo a papa wanda wuruma ne kun fe na asembe nokre pa menye dan otumi ye aduane epegya koma konfo ye aduane pegya koma sofo na ne kunu de esie jaale o hwe Nyankopon nhyira wo montem enhyira bi eme betumi aye adwuma wo ntem o bebre kwa me ka asem dia to wiase me nyina atirim
tieni me yokonfo me kom enti bia de me ka no ebeye onkwase asem na wo be video no so no so wo yekonfo ne de wo pia kopia komemfa ho de tie ne se me ka no fra se mi akiro konfo bie no wa asase so sofu bie no wa asase so betimi ahira asene o maame no papa maame hira no papa hira de eye adwuma che sofu bie no muja eye adwuma che konfo bie no muja o maame ene o papa cause just me say the wager no nani na won kwa na awale enti se o mu maame na me ye konfo ni tu be humi abekotokoto me wagimi yes unsira entimi mpie na ma mu mi maame awokwa o maame no papa wodo ba asase so umu no ba wo bu sofo uhu sofo kotokoto uhu konfo uhu malam kotokoto o maame afa ne sentomago e na wodo sa no ba wo penshira o pa wale papa atena ho o pekuru papa atena ho watene won sa kan o maame pen watene won sa o papa so pen ko nkutu dua ni mu sei e bom paye be sa be mobbo ene bia wanya bia kura ba wo mu no be bre yese mele menyi ni se sama ye adwuma menyi ni se sama ye adwuma pa dia anka ma me wu ye sama nka ne sama ye adwuma na tie enipa bia wo ba bi wu a owu bofo yi ne ho di kire o eno ti wo sere mo ne fache be sere mo ne fache nipa bia mafum ni bia mfa ne bone ncheme saa nso na me nso do ofum bia me gya ne bone de che no ko di ka sere mo ne fache sa na bi wu mesri ni padua ye dede da so demu ye tete akonfo na ase ye tete malamfo na ase ye bu ye fa so da ye kan nsem fata no ma woni na wo the year 2025 mu woni na ho wa be sia no kure no ba wo ku no kure no me de opa akọ opa etie me de ye konfo mi kusu am ye sunsu djuma wo djuma no de bre yen na ye kum na ye betimi ayama wa ye be ka kire wo ntimi nye wa me kire wo kwan ama wa purpose probi wa probi to aso me oba me ho na me tenase na me kum no hu se adwuma we die ayere me nsa be ka kire se be ka me ho ye me mfa nko ba bi ha e ho de me ye sure se wo adwuma we ye betimi aye na bo akoye da se bebre we de wa chira kwanda to jana to do number to den case obi bi a chire ne so na yare en so sa me the best diabetes pressure gidi odi wadju ogu dem ye omo fra yale bi tafu kambu omo fra yale bi ya na wona ba kwa kese pa we true challenge ato omo si na eduro no mo na eduro pa me number ne ye that's sunsun bi enfa na we baby ye sunsun bi de bi ehunu mani wow cause answer yale bu kwampo enye sunsun masem ya na indi swasem ebia enyema bi na ama sa yale na ba be sa yale entu ba na ye tsire o se yade we ma me otimi ye nko ade a enye nipa kum enye nipa seye be wonuam ye ma akoma akon ma me wo ma akoma akon nan aboya de em to so mienu ti me wonuam o machi ti me ye obone a sa abone no me nka hu sese enfifi wo me so be fifi wo me nua bi so na wo bakra yes me be se me twa sa ne bi ato me be se me ma no kore pepeye eye adwuma o mani me mfa wo bi ne ka wo dem hu obi bi wo ho me de se ne betie bia me se me penita ne me de no kore enye se wo fa me number na wa buruchiri na me no ka me hu so wa na akonfo ne sa so fo ne sa wo hu so wa buruchiri de ne wawu oni se wonya ebilonia fase be nya no kore e de ye ni mu se e se ye to kusua ba ko e na wo problem no e se ye de to ano a e be to sa kusua no na de ato ano na ya sere empa ye de amawo oduma ko matumi ni no won wadwuma tiase de e ha ho ya be ye adwuma mawo wo yale wo de ne yale wo de no sesabi obi wa ko hia wo ba bi awo ma ba wo ko doctor ye be mo ko doctor kwa check ma doctor proof say eye no krese wutimi wo ba awo na ne ma ende meja to wo se metinya hwew ba wo ko doctor ko check ma doctor kan tell say wo do ye bovini dia
mentimi hwe okay ya this one ko hospital answer doctor ka cho se be ma wo oba wo ba mu nyunu mu hia mu wo e be ma mu nura mo wisu eyen haban ye be kan haban bonkun ni fa bu na mo asabi na be ma na amun bi na mo hia bo so me ni twema na nyankopon ni tumi ni ntia haban ni bro baby be ma ne da fom tim e mo odura besra be mo odura wo de besa e be na ne koyi ntinu mo djuma be ma ne nya djuma e da fom tim be mo wo odura ma na pege gina pampe enye odura be ha da achi bi da bi mo nim haban ma hye da asua haban so aye dia haban ye adwuma ye dinubra ye adwuma e o ma so ya hase enye bibia na koto akokko obi kura ba mo ma me ye tie no ni de na nye boso nsem a ohene ye mpe ye nkura chan kope aduro o kwa ma twafo ne ba be no na afina be mo se wonya aba no nko ade se bi di hu bi to so da bi na koto na ntwi koto odwan koto kana ma nya no kure so ase se bebia no kure ne da no ye try say ye de no kure beto no enye sikenti na ye wa ha adwuma bi ni pe ye bia ye sikenti en wo ye mo wa se si ye sikenti ena no pe wa twale a wonama sa me tie si ye sikenti se na bi ni pa be hume no be freme na menyi adwuma ndina metia ba me de bitirima adwen ne se bi po wo problem beba na ya bo no na ni sumo wo sumo e tuo betwa enti sun be na wusu daje be na da so na bo afo se be so ne hye onka asebra ba de be so ne hye o so ne hye ne koyie ma wa obesie enye obi ne be di adanse wan kasa na wo di adanse ne be ko ama manse nyina be bibia hye ne bia so wa bridge wo hen it's African countries and asa Ghana ha dia ye be bia bra no na bo afo hen ne be mo no Kumasi Sokoban Kurofrom e ho na me ye adwuma mesai wo nyina hina kentensu okay mesai ye adwuma wo ho no nyina hina ma no oboa ba bia ne wuro mesai ye adwuma ho no da Kumasi ankasa na me wo Sokoban Kurofrom e ho na me wo the number ne ye 0596 40 37 54 0596 40 37 54 and our WhatsApp yes I WhatsApp line okay na tabuchefo ina bia betia me adi nkomo kama na na bo afọ ne ne bon komo no mgidi se wati ase entifa ya oja so wo hon me ne wonya me score so pa bra na ni be ka che na be hu say yes wankasa no ni hwe aka uncha ho na ucha ho fere chira bosom se ye de o se na na bo afọ se bra na be bubu na bosom no ne no so ye hwe akwase ewuade oja wo sisanse wo de wonu nsem nyina asa enie ma ehye wa so dem wo na ye adwuma we na na bo afọ ene ne bo bon komo na wusi afọ e greater 1 TV subscribe ma me like no adwenche pass comment section ho share no do ko bi hu se enso na eto na hema do ti ase no enye se na nanam na ntimi atitiri ne e se eto ni to ma na nanum hu se yes we say nsuo ne to o ma somboko na hema e ba tankese enti wo se nsuo ni timi buo eme ehunu se bibia da na kwem esanse esu akomfo ba be kom ye esu akomfo be kom ne ehunu nsuo se ayi ni ti a na se esu akomfo no na ada no ma da ye o ma mfre esu no ebusia mo so foda na adwa na me na abo afo chichi nkomo ye ba Sokoban ahojo Sokoban Kurofrom e honom na e ba ye oba ha sei na obisa so pena na abo afo akwada kitu akwa betro but I see we so je breast side now share ye oba ade nsha nyankopon ya adomadom ya ye be say share